Oko mi fie. Ena me ma mi apamo. Se de ntina so apamo. Na manzi fie obi. Ana odin saka wana. Ma manzi fie obi na. O pe wani ma. Me ma me se ma u se fie obi. Na on pe wo ni ma hwe. Ena ka me su ka me tu fie ho. E de na me ma me ye ne sa no. Ha? Asuma ka wujidi. Besine. Besine me ko besine. Besine. Mami adia mi tikani ana o ye. Besine. Me se besine. On tu mi no besine. Besine. Hey, how feel? Akuya. How feel? I know I want to baby. But fire. So when you are no good. Mami. Ale. Hey, Uncle Manchero way. Then e ko so. E se no wan se akwa sabla ba ne fanya aduane no. Oba na did e ba e. Mami, me ka no kwasa ma chewo. So one here, but then the quite the honor. Me fa atutwam ketekete kura atu agu ba bi kura. Ale. O ma me dedi. Ha? Ale. Ko ko se nsi owura no. Go da we. Ko me janu ho me buofu kura me janu ho kura. O ja ne ho. Ma me ya na nyame buo ya me. O ja ne ho nti se aduane na me de akogu ejare ho no na aduane me nya no. O me. Ko mo ne me. Me no. Die nti atwu wa ba ba ho. Tuwo ya aduane me bedi ana. Me ka aduane ho ata o ka twu asa. Me so me ka twu asa ma so ka aduane ho asa. Ma me metuma aduane mo we. O jo ma me nyunu me ho. Jo ma me nyunu me ho. Mami adana wo yesa. Ade asa. Adana wo yesa. E se ko mo de me pa aduane adi. Koko se nsuo bre me. Ma me fa nya aduane. O de oba na aba. Am do ba na aba. E se me nti so ne ba no. Me se tu wa e di su na ba. Na wo so me fa no. O di su na ba de ya wo so wa ba ba bi hwam ama wa pam no. E so me de be ye de wa. Se tu wa ni nya. Me de no. Wa no apesa me de ama me de adi. Hey! Na wo na wo gina wo ya na. Eye wo. Mami, ne ma na wo ye no. O ha makumo. Nkuruma ya wo. Eye mi na me kasa ne ma sesa. Me ba nkuruma ni. Enti tu wa ha sei. E na go wo bo wa de ye. Hwe be me te se me. Wo ka so ba so ma me no. Enti eye. Be me te se me wo se me go se sum na. Se tu wa ha. E na se bo afa ne se wo ba. E na wo ne ti na wo bo wa de yom kra. Enti ganye. Etima ko so kra ba. Se me ti wo. Ba bro me so. Ndi se ba bi wa do ne me nteme so ma. Ngame no mi enu wo fi ha no. Ngame na me fa de ensi mi ti so. Enko san so ma no aduane ma ni wa. Tina ko fa na ba yire me so no. Menyi o. So muji wo ya wo ya na menyi. Mami me so asem. Me si so muji wo menyi. Tu wa wo no se la wo no ni se. Oh, yo ba kama obosi. Na so me mpa ne sa so ba wo me fia. Se na sa me kura mpo na busu afo agime. Se me kura no wo agime. Na me ni tu wa me no wi. Hwana enka. Ohofo no mo bu se wo. Omo mu se wo ni ba. Je se wo na ma bonte no. Wa je eja wo ma. Na de na wo to ho twene sa. Wo kura mo age wo.
okura mo agye na ai me bo magye me ni bi me ni ka pre me ni hwe endo so me ko pon ba no o magye me atum di na ma me sika samo na aka dia asem bi because akwasa adwe ntino ma me sa adwe kura po ati atum se me kura mo agye me dia kasa fini dia kasa funu no ba time me manyi se wo ba gira ba ni ba kasa ansam hu ya kire me wenti wei abatoto ho asisa Ankuruma mami na me pese ye wo mami ande wo ye no wo hama kuma me tira wo se de asi no e me bi si bi o de se tu wa ba hwehwe me na mi ni ho na be pam no o kwa me nko ba bia me nko ba bia won ko be tena hene na me dan ni da be wona ne dia wo yo ba wo nwura ho se wo yo ba se me abena je wa kode a wo nwura ho tu wa me se me nko gina ho me nko ba bia wo shababufu kwa hoba sine kwa na me ho ba yo boni ana me se wonya me boni na pe na me mpe wase me fa ba se mo si o wo kra na me kra nhia me mpe wase ana me mpe wo so wo fia what you say me se me nko ba bia hey won kwa hene mami tuwa tifia ha bio tuwa ama na fa de sunko mami ade asa ade wa hene bibi se woni ase won bibi se woni ase so se wo ba fa ba ya wo sabo ba yi na de wo ye ni hwe fa me se ne kasa anya me ne kasa anya wo bo kasa da wo bo kasa da me bo bi da ne so bi mpe bi wa na be ka cha ana na wo yesa wo da na wo yesa wo ba wakati me so me so ba me dono oni me se me no na wo so ade na wo na wo be dono me na me se me dono se me na wo ba wo bi agu fi ha na me se me mpe wo ba wo bi me se me mpe eno so won ti ase me o ma ne kwa metini me ma fi ha bi o twa me pia me ma fi ha bi wo no ade ana ma me me no aduane me no aduane tuwa wo ya ma tuwa wa hefa ekanie mabokagu twede obaye no nkuruma twede obaye nkuruma ntubobi asema manu gusu American no kwasem se ya yiwu ene wotimi kika sansem no me se me ba hase no yire ama makonya na wamuna se kusu wo nyame kasetia kura ne sa pramai wo nyame kasetia eti me mahunu se awade ne ba ko na pese wo aka no wompene ena se de wo so sie su bodo na wo se wo wade ba ko so ka no no wo ye be ma wotimi wade mienu miensa eti bani wo se wo ne be ma na wo na sika kura wo na wo na tumi no kura wo sa wo ana wo sika so na wa nware bi aka ho na wo sika wo eti woni se sana prama be ya dan ni su enye san so ma wonya na wa ba ne ntem mi ja prama ni on se ti abrabo asase di me yire no wonye me hwe ne wo na wo ka che me se me nware bi ka ho na me wale bi aka wo sika ne ma banya sa na obi a wo se no sika mbetimi ya wo bi aka esa wo ka se eti bi a na fonchine ba eti no na fonchine ba no wo ba aponchi be jamu asem oh de bi wo ba fu na fi no wa sha se ri ba chiro ya se ai bro ma me ju so be di so mama na wan cha ko ni ni adofo papa bi en conchele ni se e fuda da na no fuda da ni woni na de oni me de chocho eti ni sa ponchele ba ni se ni ba mo studio na wane wa di mi sa wane ponchele ja hey wane ponchele mi na didi ma obi di
Me yiri ba fa na aponjine ba. Be o dem pass me so so. Na wo kan yese. No na me pass me so na aponjine. Na de wo hwane aponjine. Na me pass me so o twa se. Ba na me pass o yiri ba. O ba no di ga mu no. Na wo yiri. Aha. Na ka se mo se di. Ramai. Meni adofo papa bi. Ramai. Wa nye ni e kura o. Na hoye di. Oh, na no madam. Na meni adofo papa bi na o so. De maka no. Ya ka se me ware ba kwa kan no. Me ware ba kwa. Na me se meni a, me so benti ase ma wo ware ba ku kapra ma wo da. Kwa tapie, mi chacha mi du sika na ware ana. Ana ko bi se meni a no. O ta mi yeti. Na o ka je se. Am pere ma me ware bi nkan. Se se ti. Na man tale ti fa na me patale. Kwa tapie fi mi fi akwa. O di akwa. Ah. Rama pa pa. Kom. Rama bom. Yes. Tapie ma me sasi pampa. O ma me sasi kwa. Wati. Wa ya kwa no fi ti. Mina mi ba bi die na wo me cash na wo fam so. Yare, wo ta me yeti. Esa me tale ti. Ah. Wo di akwa. Ah, kwa tapie. Kwa tapie ani o de kame. Ah, na mo su asem na. Mira. Kwa tapie. Ya ti se mi tu ya. Sisi ki ama wali ga kan ni tra wa ni. Adiane na me ko sia ja da wona wai ne. Adiane be. Adiane na wo kan tani usi wona wai. Body na. Na kuma tuwa. What is saying? Me ja kuma tuwa ne ma. Hey, to me be na wo sa fa madiane kuma tuwa na ma. Adiane na wo dia. Ma me ma ku. Ma me wo say. Masra wa bayen. Adiane na sa me ko ton yo. Me se masra wa bayen. A wo be fa me madiane akoma tuwa na ma me. Se die enti. Ma me no me ko no kwasam se biane omu di na ekito bi anso omu kura ade tia na do mbedi na edine na tu boto mo e se wo be ma ya me di bi akoma omu se me ma me obi hey e ma me bu mfu wate e ma me bu mfu me o ma me obi ntu aba fa kwa ni ade ntino anto boto mo ni mre ade ha jabi me kama di bi se ma ba wo do se be fa me ya se me de me madua na me die no me yakom eneme wo ju ju wa ne ma me ho asa me wa ho na se ye de na papa ti me di bi ba fi ma ye no na bi wo ho wo de ko no dwene ho se duane na bi di fie wo ho se bi wo ho ende na oni di kura oni di so ma duane adi so ma duane adi ankuruma ijuma me obo fu bom da so di agro aduani a ekom di ju wa ne ma me a se ne ma me no adu de wo kan ko ya nsamfu ma me se ekom de ne ma me ju wa ne ma me obo se ya chicha ano mo sa no mo do mo sa sho uti ma boto mu no mo te o mu niefu bi afra bukuru mu o mu niefu bo afra bukuru ana me na me ba hwe wo mami anya butre on se we obi die ya na on so die ayi so se de me wo mo no e bedu be na me nso ni ho na on so bi afo ene ti die ntemu hu na ogira o nse betu kwa e se wo ogira keka ade na wo de ko no ana se bi hunu nyansa na usua nyansa ana wo de kokwa na adwene se me bedidi anka be yi bi egu wa nwene me ho wa nwene me ho adwene ti ju wa ne ma me ho aka me maduane ko ese me kama no ntom pese okume firi wi ase so me muda ba nye ni pese okume na akofa twu wa ne ma me pa ko ma me so da asba o keme me bu mfuye ana ma obo ofu sei akwama ide wo ko ya okomo no ase wadi bi wo na aba ntina ase desiri o da bi ma ni bi wani bi anka ka wo sere wani bi anka sere me sere de woni se akomo ma ni bre woni akomo ni pa ni bre de ta me sere se tu wo mo benya duane adi ne ma me nso bedidi
So until my mess. The old Jan or Coco Fabian. Now, on fancy so. Maybe Bianca ho. Hi. But the man them papa so and or they never back. Why? Oh, they never back. I said by a mediator to Moody and Gom baby. Me, Yana, minion to Mukran. One ten Hocasa. Or Cassan and Canacasa will be Emma what to say a banner casse, Nini Kurana, and Car baby. Nipper or Bacas, I won't tell some work. Won't tell some work, I know when you had one but Tammy Madriani. I come home with all more. Ni ba sa ho ye di. Nana ma da Roma na nso. Nana no tumi na ma dunti. Na ayi we mo fast we. Oh, wati afase a so ba ba de ha. Na mini aba ma na no pe. Ana pe di mini aba bi nkuta no bon bi pre. Ensem bi na ha me. Na why mini aba panyi, se mi produce am panyi se di jawa na di aso o. E fa wo ho. Ni mo fast ho nti na wo se mi tu na mo ba. Mini aba me hu me ofa se twumu a wonye enkroma me hu mu yi ewo sebi agobone kwa so na mpanyinsi panyin trafi ma asefo amfo asefo ne fa edi eni enu aduane wo so ama panyin wonye bia podwe ese panyin sebi producer atifi a hwe na ye nyuma bi eno na me hu ni ya me se da bi said the many two from New Mamihuno. Minty Minchester to Sa, na sent to Sa. Tieni, my memory. Name Busa. Sansa Obane Cancer, Chumua. One Casaoba, on the Dassaron Natifiano Pavian. Se Bissa Cosua, Ubi, sent to Sanso, maybe a man a memory share man who near, and also Ubi. Now I can do much. You never must win it a hopper. I need out. No kwasim wahu ni saa eye no kore evise mi hu wone ne nante no na mebisa atwumoa ho asem no ka kyerem so eye adamfo keke ene no obre ya aduane nyina mebisa no so ma me eye adamfo keke nya me hwe no na mse ne wo hwe no hu yi eti akire na atwumoa be ka kyerem se ma me se wo kan na brante ne de atomanim se wo pem na me ka kyerem se o sesa na wo kan de a na aka se ne kire no no wo so ka kire ne se wate no wo dwene ho na msi ne obu ani yi enti no akire ena nkroma no a ba afia beto na nu mutu ka kire me se wo pe twumowa Nkroma na abafia mitiu aba to no mutu so pe twumowa na mbisa ne se asem a wo kan no kore no wo kan no wo si an eye na ni bresem ena wo si an ena msuyo ene wo mpri na chi nti akire yi no waka ne sa amate ne mamo mpri na chi nsa anya den nkwadwene hu ye biu ena wo se waka maka wate ena wo koy enti bi nua ba me bo enti we dum nyina koso ofie ha se no ena enti mi a me unua be ma se bi producer maka ba akopɛ no went me fa obuo ni ani die kura ma me se ni se na koso wo fa ase no ene nkroma ntamti won so behwa de obetumi aye ene se wodi asie me nua ba ayesa de ma di hu ya pa o eni me ho ya na ma me mfa nsie o na me mu manu nso so ngu sa me mo wa mane na mo woni mo mrantie ebi e wa hu na esese ya wo so opani e hia na osa akohu obi foforo so eni tira me ka che ne se wonko na wonko dwene hu ye nti me pese o sipi me hu ne se asam na wo kan e na ni brisam se ampa se wo pise minti me mfa na mma na echina no na wo se yi nani obi foforo ba na ade me de ne ba ko baka se wo fa ase no so mema so enti nya se mi si wa so na se mi si wa asam so sem di bibi si no ha na obaye no ho ade ama no wa nkasa enu nti na me pese me hu ne se asam na wo kan no e na ni brisam ehun se waboa no ho enti woba na kire se minya de ne ba be kire se na mabo amane se enkroma se ope wo fa ase na na fe den kese yibi aya wano na watimi aba ba yede na se obe kan sa abagi ato hwa ansa
eno nti na amma mabo amane nye se bia eye mebo apayo se masi wasem so na minua be ma ba ko a waka no ena wo nsu ni ukura nsu nti na mti baabi na bibi ne metimi asiw waso eno nti na minua ba me boss bo no enti wo de wo waka mate mpanyisi achia emu esabibo nyina de me de me hu bibi saa no me ntie meduru manim no kwasem se na ye me ya aha enti de wo chire mu no nso semi po saa na akɔwie enti de me ne se nkroma no na wo se me to nsafre no na me nso so me mani hu se me office no se me produce so me bo aha enti wonti me ma me fa no se se bi to benwa bia na bra no aba ko no ko saa na ebia omfa ne nkusi hwe eti me to nsafre nkroma na me office nso me se me ono nso me ma hwese ono nso don nkroma no enye nipa ba ko na wade dabi awasem eye nipa mienu na otrem a na aduro busuan nyina mpu eti nkroma ne kaso do me office ne no na eno nso ayi hwebuada nti me hwe na matu ho na mo me da se me nua ba